Maame ne Prince Odum ntwetwe nkɔmɔ. Game Boy, Nkwa FM ase game memo akye. Biribiara bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ. Me ne wo kasa sɛsi a, wogyina he? Ɛwɔ Asenbreku. Na Asenbreku kuro no te sɛ voter turnout as at this morning, ɔmo ahyehyɛ biribiara, ɔmo atake off. Bɔ yɛn nkɔmɔ kakra, Game Boy. Sɛnea Asenbreku bɔkɔɔ, sɛ ɔmanfoɔ no ani abere aba no, ɔmo asate a ɔmo to before 7 o'clock no, na lines a ɔmo asa yɛ a ɔmo de kɔto aba no ɛsɛ wɔ ni ɛnsɛ wa so. Nti 7 bɔɔɛ pɛpɛɛpɛ ɛna abatoɔ no ɛhyɛ aseɛ. Nti no sɛ sábà mɛka sɛ deɛ abatoɔ no gu so ɛkɔ so no, nipa edi line paa ɛbɛto aba, nkyɛ sɛ ɔmo aboɔ ɔmo ho ɔna ɔmo ani abere sɛ ɔmo bɛto aba nampa. Ɛnim sɛ Ghana fo deɛ, nka last minute ne ɔmo pɛ, but ɛnɛ yi deɛ, polling station a mede m'ani akyerɛ nyinaa no, abatoɔ no asate a ɛrekɔ so gidigidi paa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti me nua, Asɛmbreko no, abatoɔ no gu so ayɛ a ɛkɔ so paa. Na wohyɛ security presence a ɛte sɛn, apolisifoɔ no? Nea baabi a bɛdu biara no, polisi wɔ hɔ. Baabi a bɛdu biara no, polisi ɛwɔ hɔ. Polisifoɔ ɛwɔ around no, polisifoɔ ɛwɔ around no nyɛ asɛm ketewa. Nti no bɔ mmɔden an sɛ yɛnam sɛ yɛhwɛ polisi deɛ, wotu na baako mmienu bi ahyia polisi, wotu baako bi ahyia polisi. Nti bambɔ wɔn nsɛm deɛ, sɛ yɛ a na ɛbɛkɔ a, mɛtumi akyerɛw sɛ election no bɛyɛ free paa. So far, wohu NPP ne NDC ɔmo mpanimfoɔ no bi wɔ around polling station hɔ? Yɛsi ebi mu koraa bo a MP ɔna yɛ polling station polling agent no ne ade, wɔnhunu bi wɔ hɔ? For now deɛ, party biara ni hɔ a sɛbi o wahyɛ atade, because ɛno IGP ka kyerɛ mu sɛ mɛma obi anhyɛ party atadeɛ nnɛ. Nti cars a yɛabrande, atade a yɛabrande ne ade deɛ, for now, baabi a makɔ nyinaa no, menya hu bi wɔ ha sei. Na yɛ sɛ nea IGP ne ɔmo hyehyɛ no, ɔmo di so a. Very well, meyɛ sure sɛ ɔmo adi. Wobɛtumi aka sɛ wayɛ nsɛntwerɛni? Tie, na menim sɛ ɛnnɛ nso so ɔmbɛyɛ kurom hagyahagya saa, but ɛnɛ ekurom nyinaa yɛ bɔkɔɔ a nneɛma ɛkɔ so bɔkɔɔ. Wayɛ nsɛntwerɛni, wobɛtumi aka sɛ yɛbɛto abɛyɛ wie yi, sɛ yɛ na ɛbɛkɔ a, voter turnout no bɛkɔ soro paa anaa wohu ne saa? Nya sɛ yɛ na ɛbɛkɔ mpo a, mɛ na nyɛ nwanwa sɛ bia ɛbɔ 2 o'clock na aba ne ato awie, because nnipa edi line a ɛto aba no, ɔma ho keka no yɛ different koraa. Sɛ yɛakɔ elections, akɔ elections ebi mu na nnipa a ɛwɔ hɔ kakraa bi, obi a ɛtwɛn last minute, but nnipa a edi line wɔ assembly kwan ɔpɛɛ no, sɛ toa so sɛ yɛ na mɛka no, ɛnyɛ nwanwa sɛ deɛ mu tu koraa ne ato awie a, deɛ aka no nyinaa ɛmfa nyɛ hwee. Nti voter turnout no deɛ, per what I'm seeing this morning, ɛbɛkɔ high paa. Na Asembreku yɛ kuro kɛseɛ. Anɔpa yi, wohwɛ a, wɔn a ɛkɔdi wɔn dwa, stores ne ade yɛbiebie, anaasɛ kurom no ayɛ din kakra abatoɔ ne ti? Ekurom nyɛ din, ekurom ayɛ very busy because aha ne the center of everything. Collation center no kɔ aha na ɛbɛba. Adwadie kɔ so sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Ɛnɛ yɛ market day ɛwɔ mpɔtam a adwadie ɛrekɔ so, adwadie kɔ so paa na elections no kɔ so. Nti ekurom ayɛ hye, nti sɛ normal assembly kɔ a yɛnim no ayɛ hye no mu, ɛnyɛ ne bɔ ne so activities ɛyɛ abatoɔ ne adwadie nyinaa na aka abɔ mu a ama kurom ayɛ hye. Nti kurom ayɛ hye paa, me nua. Alright, Game, menim sɛ in the course of time ɛbɛsa aba wo nkyɛn. Meda ase pii anɔpa yi. Game Boy na mote ne ka no a ɔma yɛn report from those corners no.